Me din de Isaiah Kwadwo Ampong, wobɛtumi afrɛ me The Great Ampong. Mprempren, wo ne me nka mo ni yɛnhwɛ Too Much G8. Too Much G8, mo yɛ too much, na me nso meyɛ I'm fire. Atiefoɔ ne ahwɛfoɔ, mema obi biara akɔ aba. Ɛyɛ Mercy Carl na mede nsɛm a akyerɛ sɛ ɛɛ ɔman yi mu agye-trenee ɛba abɛsom mo. Na Ghanafoɔ, ee wei deɛ sɛ wɔn ani sɛ yɛka kyerɛ election yi akyi deɛ, adwenkyerɛ bebree na aba abɛtɔ dwa. Akyerɛ sɛ adwenkyerɛ no, sɛ wobɛtie firi ɛyɛ NPP foɔ supporters ano deɛ a, na kyerɛ sɛ surveying ne mu no, wotumi hu sɛ wɔn anigye kɛseɛ pa na aba ɛyɛ wɔ man Ghana. Na etiefoɔ, wohwɛ surveying a ɛkɔɔ so ɛyɛ ɛnɛ de yi a, kyerɛ sɛ Ghanafoɔ dodoɔ no na wɔn ani agye, even though sɛ ebi mu sɛ wɔn no wɔn vote ɛma gum, ebi mu nso kyerɛ sɛ wɔn twɛn aba na ne nyinaa mu no, ɛkɔba sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa ɛfa aba no deɛ, anigye paa deɛ wɔn anya bi. Na etiefoɔ, ɛno no ɛma Ghanafoɔ bebree kyerɛ wɔn agye sɛ, ɛy, na mo nyinaa abɔgye Nana so na mo ani agye ndura ada ne ɛnɛ de yi jubilation gu so kɔ so deɛ, ɛna ɛwan mo ɛna ɛto aba no ɛde ma ɛyɛ ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛn, NDC ɛyɛ amanyɔkuo no. Ɛsan sɛ kyerɛ sɛ sɛnea anigye wɔ kuro mu no, adwenkyerɛ bebree kyerɛ sɛ wɔn ani agye ɛwɔ ɛyɛ His Excellency ɛyɛ EC etwusu no. Na etiefo, ɛno nkɔda nkyɛn akyerɛ sɛ anigye no mu ara na yɛsobe na ɛkɔba sɛ ebi mu nso nsɛm a wɔn ka ne sɛ ɛyɛ gum ɛyɛ nyinaa yɛnim Ghana Union Movement party a kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔsɔfo kyerɛ abosom ɛna wɔde ɔde kyerɛ sɛ ɔde baa system ne mu a kyerɛ sɛ Ghanafo bebree agye atom, even though sɛ ɛyɛ ne first time a kyerɛ sɛ ɔstanding for presidential seat no. Na etiefoɔ, ɛyɛ nsɛm a bɛto dwa afa ɛyɛ saa party yi ho ɛne sɛ deɛ ɛyɛ agent a ɛkɔduru sɛ election ne mu no, ɛyɛ ɔsɔfo kyia abosom ɛselect wɔn ɛwɔ ɛyɛ afana mante mante mu nyinaa, na kyerɛ sɛ wɔn hia agent sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn bɛ supervise ɛyɛ election a ɛkɔ so no. Wɔn de agent foɔ no de abɛto dwa sɛ ɛyɛ ɔsɔfo kyia abosom, after sɛ election yi ɛnde yɛ a, Ghanafoɔ esi abɛbobɔ eyi winner na wɔalose no, wɔn kɔɔ sɛ wɔn kɔgye ɛyɛ de wɔn ne contract wɔn ne ne sign yɛ sɛ ebi ɛyɛ agent wi a ɔyɛ bɛtua wɔn 200 cedis anaasɛ wɔn kɔɔ yɛ a, ɔsɔfo kyerɛ abosom sɛ wɔn sika bi a wɔde ɛɛma wɔn, ɛsan sɛ wɔn yɛ ɛyɛ party members, na party members nso na sɛ ɛyɛ mo party nyɛ mboa mo mo pɛ sɛ mo party winning na mo akɔgya mo party support ewie, na sɛ akɔba sɛ ɛnyɛ anyɛ yie de ne ho agye mo nso a, motumi san mo akyi ba sɛ ɛyɛ a mo ba bɛgye agent fee anaa no. Nokware sɛm nie, wɔni sika biara de ma wɔn. N'etiefo, nsɛm yi bɛto dwa na dodoɔ no asusu sɛ wei deɛ ɛyɛ anansesɛm, Kwaku Ananse story, ɛyɛ nsɛm keka anaa ɛyɛ rumours kɛkɛ. Na interview bi nso ɛkɔ so a ɛyɛ papa yi ankasa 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 de n'anum nsɛm ɛbɛto dwa, na n'anum nsɛm a wɔde bɛto dwa no sɛ dɛbi, Ghana nneyɛe bi kɔ so a yɛnyɛ wɔn de sika hyɛ agentfoɔ Ghana mbɛburu no, na kyerɛ sɛ biribiara yɛ sika sika sika, nanso ɛnsɛ sɛ ɛkɔ ne saa. Na wɔsusu sɛ wokɔyɛ biribi ma wo party anaa nkurɔfokuo agent yi a wɔn pɛ wɔn sika yi a wɔn de abɛto dwa sɛ ɛyɛ ɔsɔfo kyɛ abosom ntua wɔn ka yɛ no, wo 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 join ne party bi a wokun ma party ne wie, ɛnsɛ sɛ wobɛgyina hɔ aka sɛ yɛma wo sika anaasɛ ɛɛ ɛɛ wohia biribi fi. Daabi, na ɔno ɔte wɔ yi, daabi, wɔn mfa ne sɛ wɔn party no wɔn asupport na party no ɛɛ ɛɛ etimi ɛɛ ɛɛ even though sɛ wɔn awi ni wɔn etimi akɔfa ma ebi mu koraa to ama, na emo sikasɛm no deɛ, wɔn ne wɔn awie, wɔn ne sika bi a wɔde ma obi bia na ɛnyɛ ne ɔfiri kakra kakra ne na eyi kakra a wɔgye no ɛna wɔde bɛma agentfoɔ. Na atiefoɔ, abaayewa baako koraa a wɔn wɔkura ba a ɔde ne nsɛm reto dwa koraa sɛ wɔnom wɔkɔpie mu hɔ sɛ wɔkɔgye ne agent fee no, ɛyɛ wɔ sɔfo kyiri abosom ba baako koraa bɔɔ n'aso mu na wɔn wie yɛ nso a sika a wɔn de maa no yɛ 40 cedis. Na ɛno na Ghanafoɔ akyerɛ wɔn adwene sɛ daabi wei deɛ ɛgu mu yɛgu ne party no anim ase. Ɛɛ na Ghanafoɔ dodoɔ no a yɛagye no ato mu prɛko pɛ firi sɛ wɔn susu sɛ even though sɛ ɛyɛ ne first time, wotumi hu sɛ ɔno wabɔ ne ho mmɔden bebree sen ɛyɛ other parties a wɔn nsɛm a wɔka nyinaa sɛ ɛyɛ GUM party no ɛwɔ daakye sɛ ɔbɛbɔ ne ho mmɔden paa ayɛ ndwuma bi wɔ ase a daakye bia ebetumi aba abɛgye hene ɛwɔ ɛyɛ ɔman mu a. Na mmom nea ɛbobɔ ba a kyerɛ sɛ nkurɔfoɔ de complain abɛto dwa sɛ ɛyɛ ne agent wɔntua wɔn ka deɛ, wei deɛ wɔn ara na ɔde bɛsɛe ne di, wɔn ara na ɔkyerɛ sɛ wɔde bɛgu party no a wɔastart no. Na wɔn mu nso sɛ dɛbi, ne nsɛm a wɔka no deɛ, ɛne mbra nyɛ adwuma, efi sɛ wontumi ɛmfa ɛpɔ bi ntu obi ti mu sɛ yɛn sign contract yɛsei ma me na mewie a, me nso mɛ appreciate wo sei, na wobɛwie abɛka sɛ daabi, nea wayɛ no woka me party ho nti no, ɛsiane sɛ wa wakum wo ama party na ɛno ano no na kyerɛ sɛ asɛ bɔhyɛ a wode hyɛ nipa no nyinaa efiri ɛba ne saa no wɔndi nokorɛ ama ɛyɛ nkurɔfokuo a wɔne wɔn sign contract no anaa wɔndi nokorɛ ama wo party na ɛno saa no dodoɔ no asusu sɛ nea wobɛtena so nso a ɛneɛ contract a wɔayi manifesto a wode bɛba bɛto dwa ne wei no nyinaa wobɛtena sa kyerɛ sɛ adwene no bɛsesa, wontumi ndi nokorɛ. Na wɔn mu nso sɛ daabi, ɔyɛ saa deɛ na kyerɛ sɛ sikasɛm ɔwɔ problem, because wontumi ne obi ɛnyɛ nhyehyɛeɛ na wo nsa ɛmma nhyehyɛ ɛmbɔ ngu na wo expect sɛ onipa no ɛbɛyɛ n'anigye so anaasɛ ɛbɛyɛ ne dɛ sɛ wode saa deal no. Na ebi susu sɛ daabi, wei deɛ sɛ wɔtumi ɛsesa n'adwen na ɛyɛ sika puduo bi anaa sika bi a wɔhyehyɛeɛ sɛ ɔde bɛma agentfoɔ no, wɔntu ho anammɔn na wɔmfa ma wɔn sɛnea ɛbɛyɛ adaakye bi no ɛkɔba sɛ ɔstand bie mu a, wɔbɛnya nkurɔfoɔ kuo bi a wɔn bɛtumi asɔ n'asen na wɔagyina mu ama ɛyɛ ne party. Na mmom sɛ wɔntu ho anammɔn anstop saa de ne sisi a ama agentfoɔ nsɛm a wɔde nam ɛyɛ one station to another no ɛto ntwa deɛ a, ɛnna na GUM party no ɔndandwen ho sɛ wɔn ara na wastart, na mmom ɔno ara ne ne yɛ a wɔyɛ no nso ɛna wɔde ebegu n'etiefoɔ. Wohwɛ sɛ ne nsɛm wei ɛkɔɔyɛ na akɔba sɛ ɛyɛ ɔsɔfo kyɛ abosom ɔne ɛyɛ nkurɔfoɔ asign contract na ɔno ara sɛ daabi, mmea na me sign no nso akɔba sɛ winning biara mbɛ mu nti no n'abɛmɔ bu a wɔsi wɔn ntua wɔn ka no ɛyɛ ade papa sɛ ne tie biara. Megye di sɛ wɔn nso a wɔhwɛ me wɔ adwenkyerɛ gya wɔ adwenkyerɛ ɛto yɛ comment section hɔ ɛfa ma me. Afei nso wɔn subscribe yɛ ano watu ho anamɔ no wa subscribe sɛnea ɛbɛyɛ a too much efidie kɛse ɛde dwumadie bi ato mu a wɔn nso nsa bɛtumi aka bi na watumi akyerɛ wɔ adwene. Ɛnɛ de ɛyɛ mu nua baa mo somfoɔ ma sika na mede nkita ho yi bɛso na before a mede ma no bɛsi kɔ, yɛwɔ ndwumakuo bi a wɔn sɔ yɛ ase, Mama Juliet Ventures. Ɛba sɛ wɔ baa wopɛ sɛ wo kitchen a wɔyɛ nika na wowura wa wonkyɛ de abɔmmɔde afa Mama Juliet Ventures number na ɛfrɛ no, ɔbɛboa mo ɔba wo kitchen ayɛ anika. Afei yɛwɔ ndwumakuo nso ɛyɛ Loan Master. Loan Master deɛ, wopɛ loan within 24 hours, urgent loan for urgent project deɛ a, bɔ mmɔden afa Loan Master number na mmom rate no nso deɛ ɛda fam bɔkɔɔ, ɔmo bɛboa wo ama wo nsa ka sika bi a wohia. Tiefoɔ, aha ɛna mede mo ebesi dasene, yɛbɛsan ahyia makawa mo.